Yesaia ti 43. Na afei, sɛdeɛ Awurade a ɔbɔɔ woɔ, Yakob, na ɔnwonoo woɔ, Israel, no ka nie. Nsuro, na magye wo, mabɔ wo din mafrɛ wo, me na wowɔ me. Sɛ woretwa nsuo a, me ne wo na ɛwɔ hɔ, na sɛ worefa nsubɔntene mu a, ɛremfa wo nkɔ. Sɛ wonam ogya mu a, ɛrenhye wo, na ogyaframa renhye wo, na me, Awurade, mene wo Nyankopɔn. Israel Kronkronni, wo Gyefoɔ no, mede Misraim ayɛ agyedeɛ ama wo, mede Etiopia ne Saba asi w'ananmu. Sɛ wosom bo m'anim, w'anim aba nyam na me na madɔ woɔ nti, mede nnipa bɛma asi w'ananmu, na mede aman bi asi wo kra ananmu. Nsuro, na me na me ne wo teɛ. Mede w'asefoɔ bɛfiri apueeɛ aba, na mafiri atɔeɛ maboa wo ano. Mɛka makyerɛ atifi fam sɛ, Fa ma! Na maka makyerɛ anaafoɔ fam sɛ, Mfa nkora! Fa me mmabanin firi akyirikyiri bra, ne me mmammaa firi asase ano. Obiara a ɔbɔ me din frɛ no na mebɔɔ no memaa m'animuonyam. Menwonoo no na meyɔɔ no no. Fa ɔman a wɔyɛ anifirafoɔ, nanso wɔwɔ ani, no firi bra, ɛne asotifoɔ a wɔwɔ aso no. Amanaman nyinaa, Monhyia faako, na aman hodoɔ mmoa ano. Mo mu hwan na ɔbɛka yei? Na akane nnoɔma no, wɔmma yɛntie. Wɔmma wɔn adansefoɔ mmra, na ɔnni bem, anaa ɔnte, na ɔnka sɛ, Nokorɛ, mone m'adansefoɔ. Awurade na ɔseɛ. Ne m'akoa a mayi no no, sɛ monhunu na monnye me nni, na monhunu mu sɛ me ara mene no. Ɔnnwonoo onyame bi m'anim, na m'akyiri nso obiara remma. Me, mene Awurade, na ɔgyefoɔ biara nni hɔ sɛ me. Me na maka, na magye nkwa, na mama wɔate, na ɔfoforɔ bi nni mo mu, na mone m'adansefoɔ. Awurade na ɔseɛ. Mene Onyankopɔn, na ɛfiri nnɛ nso, mene no, na obiara nni hɔ a ɔyi firi me nsam. Mɛyɔ adeɛ, na hwan na ɔbɛdane ani? Sɛ Awurade, mo Dimafoɔ, Israel Kronkronni no seɛ nie. Mo nti mɛsoma akɔ Babel, na mabubu adaban nyinaa, na mama Kaldeafoɔ ahurisidie adane adwotwa, me Awurade, mene mo Kronkronni, Israel Bɔfoɔ, mo Hene no. Saa na Awurade seɛ. Deɛ ɔma ɛpo mu da ɔkwan, na ɛsa da asuo a ɛyɛ den mu no, deɛ ɔmaa nteaseɛnam ne apɔnkɔ, ɛdɔm ne nnɔmmarima firii adie no, wɔn nyinaa dedae, na wɔansɔre bio, wɔsae, wɔdunnumui sɛ asaawa. Monkae akane nsɛm, na monnwene atetedeɛ. Hwɛ, mereyɔ ade foforɔ bi, afei na ɛrefifiri, monhunu? Mɛbɔ ɛserɛ so kwan, mɛma nsubɔntene aba anwea pradadaa so. Wuram mmoadoma bɛhyɛ me animuonyam, ɛserɛ so kraman ne nsohori. Sɛ mama nsuo aba ɛserɛ soɔ, na nsubɔnten aba anwea pradadaa soɔ, na mede mama me man a mayi wɔn no anom, ɔman a manwono wɔn mafa no, na wɔaka m'ayɛyie akyerɛ. Nanso ɛnyɛ me na wofrɛɛ me, O Yakob, na me ho ayɛ wo mfone, O Israel. Woammrɛ me wo hyeɛ afɔdie nnwan, na woamfa w'afɔdeɛ anhyɛ me animuonyam. Mamma woamfa aduane afɔdeɛ ansom me, na mamma woammrɛ aduhwam ho. Woamfa dwetɛ antɔ ahwedeɛ amma me, na woamma w'afɔdeɛ sradeɛ ammee me, na mmom wode wo bɔne yɛɛ me adesoa. Na wode w'amumuyɔ maa me brɛe. Me, me ara mene deɛ ɔpepa wo mmarato. Me ara me nti na wo bɔne nso, merenkaeɛ. Kae me ɛ, na yɛmmu atɛn. Wo deɛ, ka, na woadi bem. W'agya a ɔdi kan no ayɛ bɔne, na wo kasamafoɔ afomfom me. Enti na mahura kronkronbea hɔ mmapɔmma no ho, na mayi Yakob mama mmusuo, na mede Israel mama adapaabofoɔ.